Akoba ne se abitifi emrashibedwani Honorable Bryan Acheampong eye maami bi a chese ni kunu adwane agya no se ompani biem ne mamiensa na obroni bi enam ahumobro so asidan ama no edan dankora mienu ayebeka single room mienu ena osima maami na enchemu no ene se maami ewura mutu ena omoton asase ewa busua bi ho a enam soma abitifi hene kra achemfo asiedu edine nsasha ase kire se enokra se maami ato asase enam so ema obroni a ne din ene Malik ohwe edan a maami ti mu edan edan a na enumu enote na nakosem nyina ne se edan enye ama sensu utokra no a aje se maami sore no de oba tan a onim ne ma bedie wa ode ne ho ahata ne ma aka no omo ahye ne bosene a sebe akokọ nsu oto a oka ne ma ehye ne bo no na sensu no tote a kuntu a wode se forma nkoda ne da so no wachimu na ode ase ho saa nyunyunyu saa momada so enne nam so ema abrantie bi oye broni ne din ene Malik edin a maami Grace Asantewa aduduo na edin ode frɛ no ewa bitifi krum eye jene wura anase momone wura anase mamuna eho ena na chese otimu enam so ma abrantie obroni ebesi edal nkura mienu ema no okwan mu ewo between chese atala abitifi ene enkwati antem ho ewuram baabi enokosi dan ne ma no na akoba ne se owura Bryan Acheampong ayese oye dwumadie bi ewo baabi a maami edan esi ama maami chese owura Bryan Acheampong chinchim ne nsa agene dan ene nasase afini nsem a ensem wo kan ye ema ebechi wo social media no entie bi Bryan Acheampong abagia asase aben eye me masase obeto me na ho ye kwae Bryan Acheampong ese me banche ne me brode eye na workers for wo sit down ebe me a enche wo bitifi e ko Bryan Acheampong en ko ka kire ne se workers for no ase me banche ne me brode half brought oka chen se obebisa na workers for no 3 months eye ko so me ensa ne Bryan Acheampong nsi me ho ko si da bi me da ho ahomache ana mtisi tipa na be ka masase no to be bia banche ne brode ne won ena wonne efo yima ne former bi friend efo yima na osidan ben me ne hye so ebe bo me pron kire me se me be se tipa na se mo banche ni pie masa ma me kan nyina ne se wa be ben mi ni light mi da sumu enti no me de ade a mi here light se wo so light ne wa ma me light pa light be da mi fi se mi to sumu Bryan Acheampong atete mi san fie mienu to akira me se me mfa ho ma no me se me mfa kosi bi na me se me mfa ma no ti de ne se obeka kire me se me se me mfa ho ma na me ne me ma me se betena me ale asam na ntiri mitirim me ko abitifi police station ko bo mama ne se Bryan Acheampong asam o ka kire me no commander pani ba mi fie be hwe de ekoso Bryan Acheampong abebe me wato fence aka akra bi na wasi me ne no ehye so anso mitirimu a Bryan Acheampong ato fence wa fa no nyina ama me maami pani e friend maami nkatia wono so be me Bryan Acheampong afa maami nkatia asase me ne na bo hye maami nkatia beti sandboard e wona plot no se wa ma Bryan Acheampong fa anso a de se me wo bia na Bryan Acheampong sa ba me so se me tumi fa ho ma na me ne me maami ensa ye ntwe ne be hu me hye firi maami nkatia plot yi pile ya no e kosi me medie me da na chi e fa me da na chi efa ho square ebesi machi ha square pila ni square na Bryan beto me no obeto me wa ha to obeto me pila ni mienu wo ha watutu a wato fence obeto ye wato fence o ya wie ni hye watra fence na chi asan ba mimi die mu abefa mimi die se mimi die road wa wa na wasisi no wasisi road na menya ba me ne manya ba bi mfa me kitankwala me ensa yenya ba bi ni afa sese akaba bi kitwa bi de chese wato asia mene me ma fence wa wato nso nkwala nkura nya de betimi ahwiri ne abaye fie enti yese me ba mene nam chen saa na maba me fie enti yese me hu ba bia mene nkwala na efa enti fence wa na anka aka akra bia ma na wie no ono na di ka to hye na aka akra ma na to wi afi watra ba me mediem medie no so watra ba mu kro ma me nya hoto uwura de mu mfuturo ni ade
wa block road ni na no de me de no free asan ya road no te ne abo amatobu ho no Bryan Acheampong ene ne workers for no na mo de machine nam so maka wase de obeya no be no mom no na no kwase de ni na wotwe mienu me fa no se afini no be kire me se manfa me plot na ama na me ne me nsa me ne me ma me nsa ye behu ampa me betra me ne me ma ye nya asumdue Bryan Acheampong e ma me ne me ma nya asumdue no mom wan ye ne o ka kire me se manfa ama na minti na de obeya nya de ametimi atena me record a project for be hwe hye no ampa o ma hu se papa no ade a enye na so obi antimi nka e for na ono na de machine bulazo ni bu fa no egu ye anya ne buori na ya me de aha na me ne me ma na yete aha na yete Ghana bai buame na bisi mi ko mu bunya saben maduro ku me ho me man di dadi dan krofo fie me man me nya duane ma mu ni o ifise adwuma me ya de hwan kwala no obro ni di oboa me sise be metimi aboa me madache na so Bryan Acheampong e pese me no maduro wu e bi se waso obeku me ne me ma watrate me sa mprensa na mprensa so e di anu ya de Ghana ba me pacho what a man, Sammy. Blabbing woman. Now we are more Bryan Acheampong see me, and I'm the beer wanting tea. I bet if you will be Uncanasam. Me Papa Chow, or my move, or be a better person beer. One woman, now we are more boy. 3 days in me, Ghana, I was a yard about my move. Into me, man, where shall I be? I knew where I just. Miss Omo Dross and Adua, and we have also a young Mazo. Not me, man, of a share. Me, a Mobronia, me, a Mobo was as he so. I'm the best of your baby slabam. Robert Boam never sent me about Minibi. Minibi to no brody Boam. Me man, papa, so young, and me don't quite be difficult. Police station inform Kobe and my jam, Masama Yame. And Bryan Acheampong. What's it see me? What you mean, sir? We ni nkura mame Asante eboye egu owura Bryan Acheampong triso na enam so ema Anthony etrim entino yebo anan eko abitivi krodua mu nokore yakohwe dan no na honorable Bryan Acheampong enkomotwetwe mu no chese eho no wayese ko republic for ene di omdwuma ewo ho a ono eka ho bie na ni nyina ne se mame na sase no yintie ni nkyeremu a okire no me who video no for the first time me am shame me bufuye pa say na ne hwan na eye mami esei na no who video no oyam sheo ya me ankasa me who video no oyam sheo me yam shame na obufuye na me bufu nipa ko a oye mami ne sa no kopim say me ti me din wom. Hey, yeah, I'm then I cause you. Come, I mean, no minimum no pa. okay. And you say, Ubi, any BBC, never say, me sorry, a general, because I'm a constituency. Me, share my Ubi, and yet, Ubia, Wagana, ha, a say, me, share my Ubi, or me constituency, echo Tibia same. There's no way, me, who share the Juma, me, di Wagana, ha. Efa Langard in sem ho Langard ACC nkrofo na me hri agiomo adodo na ema media mu because adwuma eye ntimi hu ade no kuremu na me ntiase kopim se me ankasa me team din wo mu a ye ka se me na me yesa but that's no but now unim say oh yes because bibia say ni ho because bibia sa ni ho. Hey, absolutely, a di kind no. Ma minim ne pa. Okay. Ye project bi e wo ni fie no baby owo no anim ho. Eho adwuma ne ye den abo so. Ti ye koduru baby no. Ni nyina na ni di nkomo. Ye koduru baby no. Ene e mani hu se na chi ho no asase na wo ho no. Yakohu na nanom ama ye pese ye de ho ye astrotef ema community no
nti me Kwa Republic for no ekohu no na isa say me ba ha weekend bia nti no me ankasa so me kɔ hɔ ekohu no na as far as I'm concerned, as far as obia owo ye team no mu eye concern no maame no agito mu se o ye duru hɔ no mo a se ne tie bia no ba bia ye pese ye de ne kɔ bia no ye bɛkɔ because na me na aka say was ente saa very well we will get all the sites very well because na in other people ewo hɔ ebinum papa ba ko bi wasi hotel 11 bedroom guest house ewo hɔ odani mai am I relocating? Second person, Miss Alonyo, who is sit down at Lentil. You be sad, you need in common, or so on there. Yem maniska. And any man means you could in common. Or no, quite my father say me about. Naniti Wachomwane say, Ura Bryan Acheampong say, Onima meno, omoni na shiane na kasa, a moman kasa di ne chinya pasa say esidine. Na mamene dino. Eye dadan mienu dankra mienu single room mienu a nanka single room with porch and later no omo asi anim na ma chese hu ayete se chimban ho but a single room with porch adware anim ba bi obeja ne nan enso nim nti adware no omo abobọ ewo edan no enchen mu eno achi nso no kane ani saa efa ho no se na maame no elia no di kan se honorable Bryan Acheampong besi dan no na say lights ebeto ni fie kra openo. That is the situation now. Inti nkomo ni nie na koba na sa no ne say honorable Bryan Acheampong o nkan kuna fo ne ade a yete se oyo madoye no nipa bone sem sa na ote bitifia oye ene ne fast forward honorable Bryan Acheampong che say sa nsem ya ma mi kan no ote ono angasa kra ne yam hye no se ne oka o video ni mu no na wasi dadan a che se ma me ne dan no old Diana no timuno eye 2 single rooms we a wasiama na ohun se video no etwagu no eye 4 bedroom self contained bia wo toilet wo bath wo bibia exterior nie yenhwa abonten no ehuni nyina bia wo ne toilet dan bia wo ne toilet o ma twe kanea kom age meter aboho a who say meter no na ebo no biogas biodigester and omo ye ma dan ni bia che say dan ni mienu bia o biodigester ba ko eno achi no o che say toilet no de enye ne afi ne ekofa tank abetwen good yenko achire dan na chi nie abonten exit back door ene wo ho a ufa kitchen na de pie aba abonten no dan na chi enie ena ohwe no na dan esi abalim ewa abetifi obi ofi abetifi bia nim se abalim de e abetifi krom aje se Ramsey aho area ho pe above sea level ena mami edan esi na ye se ye fa back door remu nso no yenkofa achiri ha ho nso no washroom na ewo edan mienu nim no ebia ewo eye ne toilet ne biodigester ewo achiri kama ba afei ye chinchin dan hu nyina esi ye eho fumum enhye dan fu sa but ewura ho ai hu behia se kombedo ai ho kama ono abo ye besere eno achi dan nanim nie kanea no watweamba mu ama kanea ne ye adwuma meter ene bo ho jela no yenwura dan nim yewura dan nim no kanea ene si so ho ene wo ho a dining area ene wo ho no wo no ho bibia che so ma bibia louver blades enkamu ye new sliding windows anka emu but louvers no so nya bad yenko one of the bedrooms first one ena ye room no iremu ya hwemu omode emu no enye tiles but cementa omode paint ena ye kama afi toilet water closet WC shower enso ena ne bibia ewo ho a tiles enomato ewo dan ni mu yempie na yenko the next room ehon so no the same thing hwe tiles shower no chese bibia is on point a chese kromu dan ena won esi ediama mami ne sinka obe ohoro ne nsa ewo mu bra waja ne na awie
nia ode ne toilet roll ebehye so ena ne potty ene ne obe flash e no no etwa mu akọ dining area ho a yenwura mu na yenko kitchen ho kitchen no so enie but mesusu se kitchen cabinet honorable Bryan Acheampong we dey ebesre no wabobi ewo ho aka ho na ukunu dia na wawie ni preko edan ni mu ni o 4-bedroom house nanso third edan ene yewura mu a fourth edan enso ewo ho nanso no mami kyerese edan yi no enya dia wope nokure ana se nya nokure yenguti mami nankasa ebra oni kofi adoma nwani atwetwe nkomo e Kofi TV so se adansefo abam se ye ginam na dan fofora wasi a efe na yemfa ne se ekonanim echen baabi ana wo no a yehu se ebetumi aboa wa onye Bryan Acheampong mama di areho wiase bebre mfie mienu ni wa mama di areho bebre mfie mienu ni no kware ye ba akopɛ no kware ye ba akopɛ me de mesum nya me sesi omo the Bible mama a de me gina so a na me gina so so ba tan ya mi ko mi fie no nson na wa mama enwura mi fie kra nkofi se je na makofa 3.5 bag mienu de good there menta de me made me nso me de me bibia me kasa kra no je na gusu gudan mu a esei banku amaka aduane a me mabedi wa ya de abana ya me ya na hye me kra no me nipadua hwe de mafo aye aden ani ma do me si da sabe ka frache enye me da we che ani ma do no mo de enti me die ana nkrofo amene masem de awurade ma nkrofo mfe evise madam fuproni ne ka kire me se me sola no pa me mpagya mani hwe soro enti me pagya mani ma hwe soro ma awurade atie me ne sisi ya eden pa na wo hwehwe me peme de na evise me bo me dross bi ani ho ahoma nam a oba wo sha entitle hwe de na maye ma bro mi wi asimtimi bo me dress po obro ne bua mi bi no ka kire me se nya me nko an oboa me nti afa bi mefa bi boy bi o kuma se efre no o kuma se efre no kodua obro ne se ni mi sika bes 100 chese mi hu na maka ebesi obi so odi ye nti o ma kodua ba me nsra ba mu se o mehwe se yampa se ba bi a me ne me mada a me se dan nyu aboy ebu aboy yampa se wodi sika ne se me dia ye bibi ko amese me ne nkwala no bedamu ana kodua ba ne bibia nsiye na ya me yase wobroni aboa me woni mi ba bia me so bi nim no mark na kire se obroni no kire se ni sister baba ko onwoda sa mark ne da ne na ho ti sa mark en obroni no frame si ni sister ba ne me Malik enti wo ba wa chi be hwe me kura na ye den wa Ghana Inti mi ko chef ma mentia sie ye kakra tie mi eye dan no ba bi ewo no enti na wompe ensachra ana se fise ba bi ewo no eho no eni ewo kuro no enimu ansa na wawura abetifi ankasa eno achi nso enkane eni ho ensuo ni ho foforo nso a opani asi no so no wode ne ye adankra mienu we ye adankra enan kitchen ka ho hall ka ho ensuo ne nkane a ewo ho na chinchin a wo se wo mpe no na mpese meti ase die ntipotinti a is it to say the wo hwehwe na won san kan da se wo to san komo ya mame obroni de na asam ye ba akopɛ no kware nso ye ba akopɛ asase na meteso no obroni nim ba bia metini na wonim ansase no krata ni na obeba ne sem afiri akɔ bia ono na ekɔ memuam nkwala ne hwɛ menya me honam ni na enwuma aleke so se chinchina me bahia pantia na ma frɛ ne se toma me bahia pensra na ma kyerɛ se toma me na omom no me so meboa mo no so aboa me fisi anya me nko ana oboa me ti obeba na se me ni ba bia mete a
ne me di ni hwammo na nya sa na oni mi susu ye. Okay, nti enye se dan no na wo mpe ne mo Malik nti na wo mpe so be free ho. Enye dan no kura na mempe. De Bryan Acheampong trete me se me na me kan sa che Bryan Acheampong se wo betena me ahwe. Wo no ma me ensa mo so mo wadura mo behunu. Me ma anko ofia nka me gidi se me nka me wo prison. Nti asem no nia ekowie no nye se Bryan Acheampong a chinchim ma me nsaje wabra o ma ne dan ni bi. Wa ma ni bi na emom no ma me che se onfa bibia sa e ma nanim na mpokura no foforo no ompe dada na enope efise obroni osi dan na ma no document ni bibia che se ho enote na obroni ni be free amano ne beba na yatu na fi ne single room yenu ni mu edenako 4-bedroom self-contained mu a na wadi obroni ni hwamo but yenko yachi ne yenko Bryan Acheampong no ene ye mrahye e wa betifi mpesua so na yemisa ne se ntisi ano sa ana akoba na astroturf eno nti waye planner maami dan kususi mfimfini no waye ne den sa na se baby ogina na no gina na then clearly there's a strong attachment to baby ano ote ho. It doesn't matter say toilet in the hall, light in the hall, edware in the hall, all those things for me they are irrelevant. She has a strong attachment to that building. No, but honorable, strong attachment na oma o hwe wo mo. Strong attachment say kuraba. Strong attachment say baby obedware eden. Yebe boa no. If there was here boa no or ye me constituent. Nti ye was here boa no na onya toilet woni fie ho no. Yebe boa na manenya. I was here boa no onya edware. No, say we jai that part of the project no. No, say ene de onipa no a ye ne kasa na we free ho no. Onipa ne say onye bio. And we share the level of resistance na kwa ye say bibia ne sunsum ne kra ehyemu ne ye pese ye gifri ne nsem obi na ache na de e na overnight no ye pese ye besisi no ne ye gie any problem ye be jai me last year me che 16,000 school uniforms me call ya ne ma e school uniforms ni bi me ensa me ne age. And now so ni me any problem you be yisa astroturf no efrimu no but honorable you be one so we share said the drawing it here now a very nice project we turf ne free ma what if you work the beauty now and negative no power but could be any day onipa na ye ne dia no so won fa mayen ema ye nye sa development no ye ntimi force no ni dan no hwe ni dan ni si esi park no infinity no ni dan ni si ho no okay look at this whole project no? Yes that's how it's going to look kofi edan ye wo ho ni na ye sisi awie o se wo ko ho edan ye wo ha ni na ye sisi awie dia kan pe na ye astroturf na ye ba be ye no de dan ni na hwe na ye sisi ni na awie astroturf no pe na aka o ne ni dan ni simfinfin enti na ye ne kan ekosi sa dan no ma no na ye sa project we ni na no owo hobi but e san se na ye si ni de ni wie ye no enti na ya ma no ba bia anye den antena enti ye wie ya ye ba be ye astroturf no a ye be ka chen se ye si dan na wie o enti ye move no e no se onko enti de me kan se ye be yi astroturf no efrimu baby a ote no ontena ho a se toilet na ni ho a ye be ye bia ma no se dware na ni ho a ye be ye bia ma no ye me constituent enye we bibia ye haw enye bibia ye haw no bia nko kase se bi o ye si ohiani na we ne ye sisi ohiafo ne ye sisi ohiani na sanse we ye mpinti na we ye say we ye sikani all these things are completely irrelevant ono ade de ye dia and was say one farmer and my who ye do ye astroturf who ye den you on farmer ma on fanye then na be intino e dan na yesima no ye be donate am charity baby owo no se edware ni ho a ye be wakosi bi ama no toilet ni ho a ye be boa no on tena ho a asem we ni na ene e be ba wie
ni nyina bebe wie on tena baabi a on fa ne fie na project na yɛka sɛ yɛbɛyɛ wɔ no so no yɛbɛyɛ free de yɛyɛ no we asembia eni hɔ enti ni adae kɔ so ya ne pitiri ensɛm no enyina ene abrebre so egu hɔ no woyɛ obi a ɔhwɛ na utie na osan e comment o comment ene sen ni amaame ne yɛ no ene yɛ ana sɛ wafutu ade bɛma maame no ene sen na nia honorable MP no nso ɛyɛ no ɛno nso yɛ ana mesrɛw share comment o comment box no mu ɛwa se hɔ na fe unyongu kwa ni bia wo baabi ni obia a ususu sɛ wanya saa video old one bia hwɛ no share we nso link no kɔma no na ɔhwɛ na fe ɔno a emua Ghana News TV so de da se nyame nhwɛ mo no nti na ni nkyerɛ mo na mra corona yade yi aba edie we nyankopɔn ensave no nyu mfiri ɔhaw a ente samu mesrɛ sɛ bomɔden a safety precautionary measures na ɔmoka ne nyina no yeni so onsa hohoro no ehia pa bomɔden a uso sika mu a wi ya no ahoro nsa sɛ ne wobɛtɔ hand sanitizer ne ho na de spray usika so saa mre bia obeso bia na menua ɛyɛ kyɛn sɛ ubewu na sika ne te ase sika obɛbɔ kade atɔ hand sanitizer no entimi ntɔn nkwa bomɔden ne bɔ ho ban efiri yade kodie we ho. And that's it. I'm in show. In show your next video name. Yakrao.